enti me kan wie akoma ti ase ese e fi ne e bia wo fere bia yo kenani yo dihye bia ese be ma ho de kwa sika boa adaje de beba abeboa na emo e fi ne ko enye Kadehene bio Abusia wahene bi atunu ho ade so eye wahene benya aha eye ADUMASA TV subscribe dwumadie na say dwumadie no YouTube Facebook and afin so TikTok ADUMASA TV official obehu ye dwumadie ni nyina aka ni nyina so wo follow ya na wa sha ma onua enya bi ahwe wahene bi atunu ho ade so na ye wahene benya ansa na no yenkonko hemfoni no wahene kura watunu ho ade so se wono wa na atunu ho ade so se obi na tu no yenhwe mfoni no emra sisie any ube ofie bia the so say Kade ebiana number 1 so abe ebiana awaham ebiana yeshia ewala and then 21 years 21 and a half years so the fool ebiana number 1 afunya Kadehene 22nd April 2004 and now we na me the side the crowd the guy the shina manusia ya ohima de no ene dia mi kan yiti no banyini monko na champo chami ndi apaye na monfa odwan no so e mu sa so enti me kan wie akoma ti ase ese e fi ne e bia wo fere bia yo kenani yo dihye bia ese be ma ho de kwa sika boa adaje de beba abeboa na emo e fi ne ko enye Kadehene bio abusia wei eye Kadehene Kade eye Eastern region eho na obehu Kade enso so ewo honom wahini eye osabere Martinedu a otoso eye mienu wadi akonya no mfinhia aduonu baako ene fa 21.5 years pepepepe ene wahini se watu ne ho ade so na eye den ena Kadehene se watu ne ho ade so eye ochehene ye nyina enim se Kadehene osuan ede kire ochehene na ochehene etu Kadehene eye osabere Martinedu na ye 2019 ena wode eye nana osabere ma antwe enso so eye den ebaaye a wono so etoso mienu na obi bebisa se na ada ne yatu no watena konya so mfinhia du baako yetu ye papai no se bempredu asa regional house of chief a ewo eye oforipeni ana menka ne se achem ne mpatam no se won kontenase traditional council edi beye enanum bosome mfie beye nsia na se o ma traditional council o ma wosomo a eno no se bempredu asa na se wo no kura watimetu ho ade so sanse usuan ede kire owura ebi anade usuan de kire no unya suan de kire ni wie na se oso afenam de suan kire na wutumi ubi bia wode amanom ye nana osagefo amoatia of a penny ono na sisi ade emfa ne said the 35th ruler of Achim Abuakwa traditional council ana of a penny stone ono na same wote akonya so semfa se Achim ana oche ehene ena na osagefo amoatia of a penny wono na Kadehene watu no ade so osabare Martinedu otoso mienu esuan ede kire no na yewura etu osabare Martinedu no wa wonim se na nanom bi wo no ma yetu omo a
akoye court kro ne ye court ne ye court me de offense akonya ho nsensem ye mfato ho offense akonya beto ho no ma se bempreduasa na ye nana ai bibia keke sapon nsuta beposo desie eye na adwese nka obepre akonya ne bia se bia akonya na nkwa ama no otam yewura ede ne court na ye misa ho se wura usan ede kire no sabi otu na se wo se wonte ase wo de asem no court a court bua asem ne wie na se ye ma odibi mu a hwan e na wokoso afenemu esuan ede a kire no se wo hene aye hwan na se impreduasa se wura tu fira akonya so na se ukọ high court supreme court wie ne ebu asem no ede ma wo a oba hwan na wo ba be se na se ura ene hwan enti ye nana osagefo amuatia oferipeni etu nana osabare mati nedu ana otoso mienu a wose watu ne ho ade so no yetu no na wose wonte ne ho ase enti ase anya adwuma no ode ye nana eye wo chehene ekọkọto a nanso wa wonim se sebe impreduasa wo chehene achim abu akwa traditional council no wa usan ede kire ne bia wo hye nase na ahensem so no yenka ne court wei akwa yese sampade ni bi no ekoye se na ahemfo no ayemienu ewoye kade honom nje kokoba se osabare martin edu anu otoso mienu ana ochehene eye osagefo amotia oferipeni etu na de so anu wose wonte ase no wode cases ne nanam court ene ne mpatemu no ekoba se sesi ano yasan so asi wo hene fofo 2019 ene ye de wo hene se be ye Kadehene onu to ko swan ye ede kire ye nana amotia oferipeni eye wo chehene enti se wetu na se ohene foforo enso so aba be swan ede a kire ne dia na se odibire no yenya age ede afiri winsam enti wei ene na natena honom a na se ha ene se ye swan ama obi foforo ya ma obi foforo tumi se wono ene emeye Kade traditional council no ana divisional council no na emeye overlord honom dia ye nana osabare martin edu otoso bienu se afedie se bidondo wei afono tegare ojaya konyanim na de odeta atoa na emede ne se woso wono de woda so aye dehye aduana abusua no woka ho bi wo ye dehye pa ne dia wo ye ne se abusua frɛ ne na obeba ye yesika aboa se bimpreduasa sa ahemfie kwa ne yesi ne yesi agege tuo bi de yesi a woso obeba na emum akonya a wodie a watena so mfinhie aduonu ba akone fa ne de enne a yesa bimpreduasa enrada wose ojai akonya ne mu ede ato honom na de sia ne wo kasa de Kade divisional council no ohina wo sesi aye osabare ma asaretwe a wotoso eyemienu ono ene koya okosuan ye ede kire ye nana eye amoatia oforipeni on the 3rd June 2019 sesi ade Kade ye nana amoatia oforipeni we mefa se wode wo hene foforo ede naba a sesi ade Kade wo hina wo sesi a mprempre de wono ene osabare ma asaretwe a wotoso emienu Kade cases na kwa akoyese sampa an fomienu ene kokon ensem no ho we si wodi enye yie ena we wura se sebi di osuan kire ne se ye ma wu ni bi ye tu ade so we su se wo mpene ba sampade ne de ya na sebi enwanwa na de dance wo sampade ne se sampade no ahemfomienu no wono mu wura sampa traditional council no wono mu wura musuan kire ne kotokohene nti de kotokohene beka ena wo se omutie sanso na Kade de no wono mu wura musuan kire no eye nana osagefo amoatia oforipeni wono ene ocheman ehene mfa nse Achimabu akwa traditional council wono ene omu nyina pani wono na ye the 35th ruler of Achimabu akwa traditional council a will be signed on the 4th October 1999 ye papa be di ade mfinhia aduonu ensia pepepeni ene nana oforipeni ebetena eye oforipeni stool no ese oche eman hene ntitesi ade Kadehene eye osabare ma tinedu ana otoso mienu waja ne debra no ade ato wo se onua asare twe ana osabare ma asare twe ono so toso mienu no sebi onfa Kade akonya no na wontena so nti wei ana ADUMASA TV babeto ya hembobo ano a ne ye pese ye de babesom ahwefo ADUMASA TV ewo Facebook ADUMASA online no na YouTube so ADUMASA TV TikTok ADUMASA TV official chewadwen ewo comment section honom atemdidie bia enim okai bede yedim se nananom etie yen yakram